Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what choose to say opposite ocean. Channels be brain oh asempa kafo be brain oh. Nanso so in pray dear what choose to say channel we say opposite utie onyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ and yesre free ho. Sa ade no say bomoden na channel yi say on subscribe ya bomoden subscribe. Send your beya de bia ye the video etu a onsa ebetimi aka ye toso biem e paucho ya share the video for many people bebre no munya bi nhwe eni die kwanso na se we sa nyoma we ya edima eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre de toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na yenye video na yemfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so de dawase dawase se obeye de amaye asundwem dawase bi pray nyame nshira bi pray ewo yesu de mo yenkata ni ne mom paye. Our Heavenly Father, we thank you, bless you this morning. Lord, it is by your grace, it is by your mercies that we live. It is not by might. Lord, we've gathered once more in thy presence to listen to your word. We pray in the name of Jesus, may you endow us with divine wisdom and understanding of your word in the mighty name of Jesus, that we may live with your word and move with your word and become victorious in our Christian living in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Matthew 13:44. Matthew 13:44. Enyema bebre wo ha esese ye hwe ne yie. Na ye toto ye nyema yie. Sade beya de onyame dia dom yen de ode a hye yen sa. Akwanya awurade abia dia maye na nyema bi embubomu. Na entwe yem firi mu ma ye wrem fi ye ho. Amen. Enti dane da nyina no ye kenya ye ho. Ye tu ye ho fo. Amen. Sua nyame asem se de be ya ye de be bobra, ye de be nante ewo awurade mu. Amen. Matthew 13:44. Yes. Osoro ahenni no te se agapade bia. Osoro ahenni no te se agapade bia. Obidi asie afuo mu. Obidi asie afuo mu agapade obidi asie afuo mu esombo. It is of great importance. It is valuable. On person obia be dey ebewia. Eya dia. Eye obidia. Na eya dia eye ne dia esom ne bo. Enunti it is hidden in the field. Amen. Etu wodu osoro ahinie no etoto.
obi adepa bi obi agyapadeɛ bi a ɛsom ne bo anopa di adeɛ na ɛsom wo bo ɛnneɛma bɛn ɛna ɛsom wo bo osɔre anopa adwendwene ho ɛnneɛma bɛn a ɛyɛ den to asoma me ɛno na obi kohunu ye na ɔkata so na ɛho anigye nti ɔkɔkɔtɔne de wɔwɔ nyinaa de kɔtɔɔ afuo no amen it is valuable, it is important, it is so significant. And until idea and until so copy a japadia bi so and now copy a good dear so ebia yene ohano obia copy adia som bobi so pen sai na usi edai ehu no sai na usi fa no kata so ntantam hwe ha onyame ahinie no aye japadia kese. The kingdom of God is a great treasure. Amen. And you have come to know it. You have discovered it. You have come to see it. Enunti wabomoden se obe kovaso. Na adie biara wo bia no, you empty yourself for that. Eluti so ko sade we esombo na opese wo fa na nti wo ton wo nyama nyina wo ho bia, you empty yourself for that na. It means it is an important thing. So God has given you something valuable. You are in his kingdom. So you have gotten that treasure. That is the salvation you have gotten. That is the blessings you are enjoying. That is the power. Because the kingdom of God is full of power. And it's so konya tumia umfa niagro. Ototo wo niama yie. Aba ho ban. Eja niama ka nyina ho. So wait dear, I will hold on to it. Mekura na mekura ni yie. Amen. Entima osoro ahenie no hia. Yes. Ma wani mere. Never compromise the hidden treasure that you have seen. Enka nyansafo ne adefo ahodo epesa ahenie. Nanso wanya odi hinta won. Nanso wodie, you have come to see the hidden treasure. Amen. You have come to see the kingdom of God. Intimate to tunase. You have come to see the power of God. Intimate to tunase. Onyame for your dinner is full of power. He served the true God. And he always teach us the mysteries of the kingdom of God. The mysteries about the kingdom of heaven. And to dani den nyina no, omanya nimdeɛ ɛne nyansa ɛwɔ nyame ahenni mu. Biebie nyame ahenni so kyerɛ yɛn. This is what you have gotten. This is what was hidden in the field. When you are there, when nyame de sie ye, now you have gotten to discover that. And when ti dani den nyina presse obe boho ban, obe to barrier, obe to boundary. Said ye beya or tamfuni timi mongura mu na onfam firi wo so, na onfam firi wo nkyɛn, na onfam free wonsa. Ma wani mere set barriers
for your life. Amen. Enti anopai masem tenten ni tietia ne say the dimensions of certain barriers. And you may boy me atimi abɔ ban said ye beya adiema wonyame dom ye no salvation na wonyame dom ye no enkwagye awurade dom ye no enhwere ye nsa ye de ne nkoso empagya ya awurade de eba ya brabo mu no said ye beya enhwere ye. Amen. Tani de nyina ye ho aduro enti ma wani mere. Be very serious in the name of Jesus. Amen. Yes. And my first point I'm a person you discuss it and say value what you have been provided with. The gift that you have gotten, value it. Amen. Value it and make it priceless. Adia wonyame dia dom no atade awurade dia ma wo no. Mane somobo. Be content with it. Value it. Mane bonye ten emfama wo. Onyame de obedua dantua mu. Onyame de obedua na henie mu. Enti wode ne nkwagye e de ama wo. That is a gift. That is a gift God has given unto you. Ma wani mere. E ma wure mfi wo ho. Obi betime kari sika bebre. Wiase musika nyina but ya ka wiase sika nyina boma entimi nto sa nkwagye no. It is priceless. You have come to see God. You have gotten that opportunity to see God. When you sa akwanya no e wa wurati mo and wa bie na hinie so de akyerew into wakwa kohu na hinie no and wa empty wo said ye beya na hinie no betena wa brabo mu obama ho kwan ama sa ne ma no ahinie no afre wo nsa. You have to set barrier. You have to set a boundary. Amen. Set boundary. Ma wani mere o wani nya den mo wani nko ho ebisa nkwagye awurade dia dom won afre wo nsa obeye mo po. Obeye mo po. Amen. Otamfo no nam obupom sejata. Ohwe obi na wasai no. Eri se wo makwan beda on ketua bi a obe penetrate. Obe sell. Dani nyina ye tua ho ye hofo. Memma wura mfi. The salvation you have gotten, the opportunity you have, set boundary. To see a bobai ewo ho enu mo wani so de awurade de adom. Amen. Value it. Onyame de na difo e de adom na safo. Onyame de na sofo de adom na safo. Onyame ayi mpanyimfo de asisi na safo anim. Value them. Amen. Value our prophet. Na se woni ne ntam seya. Wan ene do beko agyenanim. Amen. Set barrier and avoid unnecessary conversation. Because enkomo bi wo hodma it corrupt the mind. Amen. Amen. Avoid unnecessary conversation. Enkomo bi wo enkomo hunu. But the awurade ahini ho nkomo eno na do be ko mpagyaye mu. Amen. Eno na do be ko down kwagye mu. Obi kofo obi ho asem besi ho a obi kofa asafu ho asem de si ho se ye tu ne sra ne abasa hweye
rebuke that person. That person wants to corrupt your mind. Value what you have. Value what you have gotten. Amen. Genesis chapter 3 verse 23 to 24. Say everyone sa abaya tensa won sabeka. Ontimi mfa bibia nhyɛ nanan. Onyame dom nipa. A place of comfort. Amen. A place of productivity. A place of fruitfulness. But nipa meneni na ho. Nipa nya ni da ho. E wo sa akonya wo nyae. E wa chade a onyame de dom no. E wo di onyame de hye ne nsa so wonhwe so. Nipa meneni na ho. Me pacho kan ma me. Genesis 3:23 to 24. Yes. Na awurade nyankopɔn tu no firi edi nturom ho se. Listen. Emra nipa aya so de tie onyankopɔn asɛm. A asade ne nsese ya awurade de ma no wani so no. Onyame sete barrier e de ma nipa se dua we do not touch. The onyina enua ahodo mpempem e wo ha nyina no. You have the opportunity to get close and make use of it. But these two do not touch. Mienu pe. Omano bebrebe. But okachire ne se eha menru ha osete barrier manipa. But a san komo bone nipa man ho kwan ma obronsam ewia no no. Ohwere de awurade de ede e de adom no na efre ne nsa enti awurade pamu nipa efre de awurade de ede e de ma won. It was priceless. Now untimi mfa bibia ento, but nipa anya hweye. Amen. Awurade nyankopɔn tu no firi edi nturom ho se onkodo asase a wofa no firi mu. Yes, enti awurade pamu no se onfiri edi nturom hanko na onko baby ofa ne firi ye na onye dan onkodo ho na onkodo ho baby otene no ono na ompam na ono ompam nanso oman ne ho kwan ma adwene bi bewia no. Want me and set the barrier. And man was driven out of a place of comfort. Baby are not on your share, no. But I say, yes, so uncle. And son, when you be will you allow yourself? Will you allow yourself to go through this situation? And yeah, set barrier for your life. Set barriers for your life in Jesus' name, and you shall live to glorify God and prosper in it. Continue. Na opamu onipa no. Na opamu onipa. Odi cherubim ni ujafra. Listen. Emra opamu onipa no. And was set another barrier. So God Eurade aye som no no ono so o seti barrier. Amen. What did he? What the cherubim ne ojaframa afuna edi ahim besi edi ntro no anim esi edi ntro no anim apuoye fam se won ekwan a edekọ nkwadua no ho no. Yes, onye dai won ekwan a edekọ nkwadua no ho. Said the bear there will never be any intruder into onyame set barrier. Say nipa
enye nimdeɛ ohu papa ene bɔne but adeɛ bɛmene trans daa deɛ etwa sɛ mesi kwan and ontimi nya dai enko ho until let me set a barrier onyame edi nachi asset barrier into obeda no set barrier enti enema eboa me set barrier baako ene maka no mo wani nku de awurade de adomo de awurade de amawo no hune se a priceless eni bo amen entu mo wani ku ho a wabɔ ho ban na obi ntimi nya dai enyi mfre wo nsem amen maya nimre value it and the Lord will be with you. Amen. Amen. The next point, you have to be dedicated about the kingdom of God. Be dedicated in the kingdom business. Ediama ben ena woye epeja onyame ahenie. Eno ane se udi atranpie. What are you doing to lift the kingdom, to uplift the kingdom of God, to project the kingdom of God, to let people also come to discover the hidden treasure that you have found? What are you doing? Oh, sorry, anwada. No. Propagate about the kingdom of God. Yamo modemo onyamia hini wu dawro. Enchira foforo. Anya se sore ya betena se na yeko ne aba ne amba ne yeko. No. Speak about the kingdom to somebody. Amen. Kanyame ho asem. Di onyame ho adanse e kire. Na oye sa eboa wo e ma wutimi body e wonya no ye dey e ho ban. Be dedicated. Be dedicated. Paul was so dedicated about the kingdom business. He had an encounter with Christ himself. And when you are two who see what say obekanya me asem no. Oye adwuma pi. Na okan sem bi. Ewo 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Yes. 2 Timothy chapter 4. Yes. Verse 7 to 8. Answer na ye bekan honom no. Yen kan John chapter 9 verses 4. Yen hwe assembly a Jesus Christo ekan ye before we come to our text. John 9 verse 4. Yes. Esayense adechie wo hoyi. Esayense adechie wo hoyi. Ya yede wo soma amenu nyuma. Ya yede wo soma ameni dai. Enyuma. Enyuma. Amen. Amen. Enyuma ben na wo ye. De ofro wo bana hinie mu no so ayampa se wo ye na dwuma na. Fahe no akoma wo. O sori anopa. Fahe na wo toto watinary efa. O kwan no fahe na adefa. Adeache na enema obey within the day no. Onyame de e wo he. O sori a anadwo na obompa ya udima asafo no. O kan onyame asem e kire. O se adechie wo hoi. Esemese me ye de osoma me ne dai adwuma. Onyame afrɛ ena wasoma yɛn. Amen. Amen. Entimo wani nko awurade adwuma ho. Be dedicated about the things of this place.
about the things of this house, because we are in the kingdom of God. Amen. We are in the kingdom of God. Ebia na o different mindset, but o adwena me dwene ni bia ene me no mienu. We are in the kingdom of God. Enti etwa se ye me ni ku awurade adwuma ho. Enti Paul ni ku awurade adwuma ho na oye awurade adwuma. Me pacho 2 Timothy, yes, 4:7-8. 2 Timothy 4:7-8. Yes. Okupano. Mako. Mrikano. Mawietu. Jidie no. Makora. Die aka edame hone edame ho amensankaye. It will be given to me in the future. Yes, any day. Trene abotri. Awurade. Otemufuo trene no. Debe mame edano. Na enyame nko. Na mmom. Wona wodo na hoyie no nyina. Wona ododie yi. Na hoyie no nyina. Wona ododie yi. Na hoyie no nyina bi. Yes. Enunti, can you be bold enough to say, I have fought a good fight, I have finished the good work? Obey me. Ontimi miawa no nkadia ene na unwie. Enti anema ebeboa etimi wa set barrier said or tamfo no entimi penetrate e obra mu ne say obema awurade adwuma ho de ehia wo woni be ku ho eni se woni ku awurade adwuma ho a awurade onya wo ma tamfo emfa wo ense wo ama tamfo no kwan emmo nwura wo pie mo ense wo japade. Amen. Endi se ne Paul betimi aya adwene de a ene okon na esi anim no yenyire ho na enye de yenko America no yenyire ho na yentu e wo awurade mo gidie no yentimi nkura na ebasa eboa yen ameya to ban. Amen. Eboa me dey ya to ban. Amen. And also be patient and obedient. It is something we have been talking about day in and day out. But it is one of the dimensional factor. Aya niema eboa yen ma yetime to ban se me wa botre wa awurade mu di awurade achi a me mfre awurade enase ento abonten. Amen. Akoko batan ene ne ma enam na se akroma enam wiemu a se abofra ne te ne ho ko akiri kakra enu se won tumirika ma ne maame entaba mu emehya ase no na akroma na che no o de ne ko ti ya hwehwe niema awurade mu na ye nsanka na ye adwen se tefa ye niema bia beboa ye woni beba won so no, you're off. Have patience and obey the things of God. Awurade ahyɛdeɛ ɛne ne nhyehyɛeɛ n'asɛm a wɔde adom yɛn no yenye sutie emfantana ne nase tena ha tena se ko ha ko. Move with instructions and move by instructions. Indeed, calculated one in God. Be very smart, be very wise. Morning no, be patient in the Lord. Nyambutre enya sebia o mompaya na obeka wonu atumo ana wontu anamo utu anamo wa awurade mu obi bia ya awurade obi bia ya awurade ebasa. You are patient in the Lord.
Bibiao peta wani awurade wo ena medi wachi. Said the abrabɔ no besi akobia. Mere nya wachi di na mere mpauda. Enti dia wasisa ma me no. Me dia ahobrase eni obuo eni odwo ebedi wachi. Amen. When you do that, you are setting barrier. Barrier na yes set no. Yes set se otamfo ntimi monguram na onsɛe yɛn entwi yɛn emfiri onyame na ase. Moni na ho. Amen. Moni na ho. Because otamfo no de won nam. Obubom sejata. Na ohwehwe wo bi. Na wache no. Wasɛe no. Ɔno de won na. Ɔse not until say what will be a from was say will be oh when na home ta onya obi a obekwa ade foforo so enti mo ani na ho. Be patient in the Lord. Nya botre tobo na twen awurade fa ne den ne winter so because we are in error. We ought to be silent. Amen. And make a smart move to do greater works. And if you want to experience these greater works, you need to be patient in the Lord. You need to be obedient. Awurade person wo de wo hye no ho animonyam enti nya abotre. Amen. And be prayerful. Sorry anajo bompaye menna ene de pa nya asem ketwa odi wonim efiri so ba wiase ache wodi na bebre wonim de wi na sitie but onyame asem sem pentem na now pentem da obedi hia. Amen. Enti adia bi wo hono mu a ye betimi adi so nkunimu a tambia anya se bia ye ko haya papa o but say ye siri pa eno boa e ma ye nsaka saade no every so de na ho ode adom ye enti de hia ne se esese ye move in it. Move in it. Amen. Nantimu when menna it's not easy though because yenya ye kodwom no koma niema so pagya wei hihye wei obewie no abre nanso sene woni kakra no yire ho ye na bom paye dasuo mu na ebasa empire ai mo teno a efiri otene ni ho no eye ne ma bebre. Amen. Yes. Entu hu say we are training dia and I want to encourage you. You know vampire because the fervent prayer that you give will do much. Amen. Amen. So these are some of the things that we do when we put in place a boy made me set a barrier. The last one that I want to talk about, be a giver. Amen. Be a giver. Offer sacrifice. Amen. Offer sacrifice. If you say ba for you, na so ba for you, e Kenya urade e ma ne ba won chen. Na ode ne 2 minutes na wo de twa wo hia. Na o to ban e po ban e de ma wo. No pagya wo de wo ko ahenie mu. O pagya wo de wo ko na nimonyam mu. O pagya wo de wo ko kasiye mu. Enkunimdie mu. Amen. Onyankopon kasa ba for you. Jesus Christ
ɛde ne life ɛto hɔ ɛde yɛ afɔrebɔ de maame ne mmienu. In Hebrews chapter 9 verse 28 and also Ephesians chapter 5 verse 2. Hebrews 9:28. Yes. Sansuna Christa wadeno bo afɔdeɛ prɛko sɛ. Sansuna Christa wadeno bo afɔdeɛ prɛko ne sɛ. Sɛ. Ɔnsoa nipa bebree bɔne no bɛkwati bɔne. Ɔnsoa nipa bebree bɔne enti by the sacrifice of Jesus Christ. Ɛno na de me no mmienu aba onyame ahenni mu a adeɛ no onyame de asie. Yetimi ayɛ akɔhu. Amen. Ɛno nti onyame ne di kampa afɔreɛ. Yesu Kristo ɛna de ne kra ɛto hɔ ma me no mmienu. He sacrificed. Amen. Pa afɔreɛ enti ma afɔrebɔ ɛnyɛ wakwadworo ɛma ne nyɛ w'ani ha. Yɛbɔ so a na wokɔ w'akyi dabi. Make a step. Na so make a step na ɛto ho ban. Amen. Amen. Yes. Ephesians 5:2. Similar thing. Ephesians 5:2. Ephesians 5 verse 2. Yes. Na munante odomu. Na munante odomu. Sɛdeɛ Kristo nso dɔɔ mo. Sɛdeɛ Kristo ɛdɔɔ mo. Na ɔde ne ho maayɛ. Na ɔde ne ho ɛyɛ dɛn. Ɛmaayɛ. Ɛmaayɛ. Maayɛ nsɛ. Maayɛ nsɛ. Ayɛyɛdeɛ. Ayɛyɛdeɛ. Ne afɔrebɔdeɛ. Ne afɔrebɔ. Deɛ a wɔbɔ maa Onyankopɔn. A ɔbɔ maa Onyankopɔn a. Etu hwa. Etu hwa. Na ɛyɛ dɛn. Na ɛyɛ dɛn. Amen. Amen. Pa afɔreɛ. Amen. Mesi deɛ pa afɔreɛ. Ohwɛ na nneɛma nhwɛ a nneɛma mu yɛ tea. Afɔreɛ firi wakoma mu. Ɛnyɛ amemere mfe so. Pa afɔreɛ. Na adeɛ bi a wohwehwɛ biara no onsa bɛka. Adeɛ bi a ɔtamfo no so mu akɛntɛn so no ebe breki no na obɛgye. Adeɛ biara Awurade pɛ sɛ ɔde ma wo no ɔde bɛma wo. Adeɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛyɛ afɔreɛ na ebɛtumi abie saa pono no de ama wo. Ɛnyɛ mpaebɔ. Menka sɛ mpaebɔ nyɛ mpaebɔ yɛ paa. Ɛfiri sɛ Yesu sɛ yɛmmɔ mpaeɛ da yɛ mmerɛ. Yes. But adeɛ bi wɔ hɔ no mu a wode afɔreɛ ɛna ɛyɛ a ɛbɛba. Amen. Pa afɔreɛ. Aberanteɛ bi sɔre anopa. Ne papa te ne hwee so. Sɛ ɔnkɔhwehwɛ n'afunumu ma no ɛfiri sɛ wayera. Wayera. For some days, omu huno into omo hwehwa omo nsanka. Mepacho yehwa de 1 Samuel 9 verse 7 to 8. Enti so ene abrante bi nenam. Abrante ne ye ne attendant. Omo hwehwa saa wura ba bia so omo wura. Nanso abrante ne ka say yenko na yenko nyame nipa bi ho. Onyame tumi ni na ho odin ewo no so. Enti yaye bia na se enye yi a ene yenko no ho na yenko busa. Yenko busa no e bia obetima ayedai a kire yen. Amen. This is an intelligence of a helper. Me pa cho kan ma me. 1 Samuel 9:7. Yes. Na so bisa ne somfo no se. Yes. Hwe. Yekwa. Deɛ na yɛde bɛkɔ akɔma ɔbarima no. Deɛ na yɛde bɛkɔ akɔma ɔbarima no. Yɛse kyese yate ahweso me papa se yɛnkɔhwehwɛ na funumu aye wayera. Ya yenya. Yenhu no. Na wo se yenkɔyi. Yekwa ɛdeɛ na yɛde bɛma nyame nipa no. Amen. Onyame ama ne nkrofo tumi ɛne ahoɔden
when you make a step, so to anamoa and the pabia day, every moba. Amen. To us, mammy. Na pano asa. Na pano asa. What yen adim. A diania ya didn't num asa. Na ya kwa dia na ya de epemano. Yes. Na ye de biara ni hwa. Na ayeye de biara nya dai eni ho. Ye de rekoma nyankopon nipa. Ye de rekoma nyankopon nipa. Edien na ye wo. Edien na ye wo. Na abofra ni bua so obi. Listen, na abofra ni ye dai. Bua so obi se. Bua so obi se. Hwe. Mi kura dwetɛ bena. Mi kura dwetɛ bena say. Abupan nan mu baako. Abupan nan mu baako. Na me de bema nyankopon nipa. Na me de bema nyankopon nipa no. Na wa kyerɛ yɛn. Na wa kyerɛ yɛn. Amen. Na wa kyerɛ yɛn. And indeed, omo kokoye sa. Oba foriye. Na ono de na eyafunu mu no kohwe donkey. But ofiri ho akofie no. Na odi ahenie mutumi enanam. Amen. Niema baako be boa yen ene say esese your power for it. Give sacrifice, give offering. Me mane enye wakwadro. Ne mum yire wo ho na ba for it for mawurade. Na ba for it urade keka no ho e dey e de mawo. Na le 2 minutes na ho den na basamu ya den e de mawo. Now, what thankfully to me penetrate into I heard the life of those who give. It is principle that if you ever sow one seed, it will germinate into a plant, it will bear fruit. But if you plant many seeds, just look at how bountiful it will be. Amen. Yes, udia bro ba ko a ubetwa bro betem. Na se ututu bro betem na unya bro kakra. But se udia abro ankrea, just imagine abro dodo a ubetwa. Abro betem mako ahodo abetwa. Na usan etutu a hwe abro aba ubenya. De oma no odore. Amen. So whatever you are seeking for, offer sacrifice, and the Lord will make way for your life. Amen. Set barriers for your life. Topai, babai, said ye adia urade dia tomono, everyone sa. Ahinia urade diwa bamuno, awababe hu ahinia muno ahintasem no, enhwere. Now betwa koso edi ahinia no ho, edidi ho, betrem. Edi mude kosi wiase awieye na awurade ama wa bodire se mo wo ene akoapa afnapa no kwafo wo de ketuwa yi ho no kware onyame nhira wo onyame moa wo e wo Yesu de mo. Amen. Yes, sorry nyina na mo nso niema urade dia domi obem na ahore ye de anopa ye pai apra na nso gya no eniema ewo fiduanim a ekotia yen wie die tumi die ni mpanie sasa biara di yachi a pese ye hore onyankopon animonyam no ene anopa ye be pai apra na ye be ba tane e wo Yesu de mo. Power and might belongs to our God forever and ever. Oh, power and might, oh, belongs. Hallelujah for. Oh, amen, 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 amen. Blessings and glory, wisdom. Oh,
Hallelujah, power and might, oh, pillars. Hallelujah, for ya bomba sira lu to me na hote say ensane o yentem say sia e wo yesreba. May the strength of God empower us in the name of Jesus. E wo yesreba, e wo yesreba, e wo yesreba. Onyame wote ensane mra yenso, onyame wote ensane mra yenso, onyame tara ensane enkrante tara, enkrante tara, enkrante tara, enkrante tara. E wo yesreba emra o emra o yetusa ewe yatamfo so ye onyame tome onyame ni yenim ewe yesreba. Opatafuor nsano eni yenim kai ewe yesreba, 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 ewe yesreba. Opatafuor nsano, Opatafuor nsano, ewe yesreba eni yenim kai ewe yesreba, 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 ewe yesreba. Yes Lord, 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 yes Lord. Ewe yesreba ye hote ye utume ewe yesreba, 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 ewe yesreba. Afe pa prana ewe yesreba. Otamfo o solitiao, otamfo wanu udi asie okutia safoi ewe yesreba, ewe yesreba. Sa adia ewrade dia tumye obema na huri ye die ewe yesreba. Ya pa prana ewe yesreba, pa prana prana sojara ewe yesreba, pa prana ewe yesreba, pa prana ewe yesreba, pa prana ewe yesreba, ewe yesreba. Efia jina ye biara ewe yesreba, me pa prana cha ewe yesreba, me pa prana cha ewe yesreba, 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 ewe yesreba. Efia jina ye ewe yesreba, me pa prana, me pa prana, me pa prana, me pa prana, me pa prana ewe yesreba. Ewe yesreba, ewe yesreba. Otamfo nsisadia a wode mi ba obetweme eni ma flo rade nase enya juma, enya juma, enya juma. Otamfo na de a wode pame so ewe yesreba. Me pa prana, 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 me pa prana ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba. Pa pranacha sa tamfulu jumadi ewe yesreba, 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 ewe yesreba. Pa prana, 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 pa prana ewe yesreba, ewe yesreba. Pa pranacha, pa pranacha, pa pranacha ewe yesreba, pa pranacha sa otamfulo ewe yesreba. Pa prana, pa prana, pa prana, pa prana, pa prana, pa prana, pa prana ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba, ewe yesreba. Otamfulo sisadie ejina ye biara efiri me fie ya funa me firi mo ewe yesreba, ewe yesreba. Abai toma uto ba bonsam to me aposuma uto
now more powder me problem and we yesterday me pie predator more person more chumesai and more chumesai more yam and prometia and we yesterday and nurture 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 pie prana pie prana pie prana pie prana pie prana pie prana and we yesterday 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 you know pie mawademepa and Cotambubia Nankan Munyama Wanyano Ahero Empre Mempre never allow the devil to penetrate and we yesterday and the destiny killer and we yesterday your pie pranacha and we yesterday pie prana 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 and we yesterday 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 pie pranacha and we yesterday pie pranacha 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 and we yesterday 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 pie prana we are dear to me I buy them sister dear upon something some I order Bama Kwama Yakasaguma Suma Yakasaguma Suma Yaletoma Juma Yaletoma Juma I son of Baba Kumamo and we yesterday me pie prana and we yesterday me pie prana and we yesterday Amaninya and we yesterday and we yesterday and we yesterday and we yesterday pie pranacha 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 Opatafuor one dear was said Ampene Emma de Radida Domino and Yachuma Etobachome Animal Friend Radina Sidia and we yesterday me pie prana me pie prana me pie prana me pie prana do passa menquatia and hermetia and we yesterday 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 Opatafuor or passa menquatia and hermeno and we yesterday pie pranacha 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 and we yesterday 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 pie prana and we yesterday pie prana and we yesterday there was some video if video biara Opatafuor sum memente aradi yankopon wa prana chana and am lekoso o jafotum no o jafotum metoga sodno metoga sodno metoga sodno metoga sodno metoga sodno metoga sodno ewo yesterday like road no ewo yesterday ewo yesterday medicine so ewo yesterday ewo yesterday ewo yesterday metoga dynamite no ewo yesterday metoga dynamite no ewo yesterday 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 obi biara wasakokuomo a wo delete ya me ewo yesterday me pie prana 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 anyone that is in the hideout against my life in the name of Jesus in the mighty name of Jesus me pie prana ewo yesterday me pie prana ewo yesterday me pie prana ewo yesterday and she said dear biara sumutu me as she said Ediate onyame asafo ewo yesterday me pie prana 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 ewo yesterday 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 me pie prana cha prana soja ewo yesterday pie prana
Papa Prana, Papa Prana, Papa Prana, Papa Prana, Papa Prana, Ahinia, sorry, Abameso, Elwayasima, Metoga Sodno, Edisiol, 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 Metoga Sodno, Elwayasima, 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 Prana, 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 Elwayasima, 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 Ojo, Elwayasima, Ojo, Mere koma tamfuso, Elwayasima. Elwayasima, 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 and she said, Dubia, and Yachuma, and Yachuma, and Yachuma, and Yachuma, and Yachuma, or Tamfua, over to me, every Yamanase, and Yachuma, or Tamfua, open so Pura Brum, ever say me, and I'll say it, Abramadia, Elwayasima, and Yachuma, and Yachuma, and Yachuma, Higher Prana, Higher Prana. Higher prana, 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 Elwayasima, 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 higher prana, Elwayasima, higher prana, Elwayasima, higher prana, Elwayasima, higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, Elwayasima, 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 higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, patane, Elwayasima, Elwayasima, Yaria, Amania, Kodana, Apelicia, or Townful, and the Pama Prabum, and the Pama Prabum, Elwayasima, or Person to Program and Sirapamo, Elwayasima, me patane, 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 Elwayasima, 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 Elradio, who can't take it, Elradio can't take it, Elradio can't take it, Elcomatafuso, Elwayasima, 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 and can't take it, Elwayasima, Elcomatafuso, Elwayasima, higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, higher prana, Elwayasima, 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 or Tamfua, or Bora me Plum, Elwayasima, me patane. Patale, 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 Elwayasima, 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 patale, Elwayasima, patale, Elwayasima, patale, Elwayasima, patale, Elwayasima, esumu niema, esumu sisatie, esumu tinaye, etiame, Elwayasima, jefri ma bubusiama, jefri mi fie, jefri mi krom, abosuma huduo, Elwayasima, enkabrechiri fotume, Elwayasima, makodi amotoba me so, makodi amotoba me so, edeba sabu so, me palatale, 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 Elwayasima, patale, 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 Elwayasima, patale, Elwayasima, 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 atamfo mama ne pahreme, Elwayasima, me patale, me patale, papa prana soro, toga soro, we tolate ro, we retso,
ɛwɔ yesu de mu wogye onyamita ɛmra wo so ɛwɔ yesu de mu onyamita ɛmra wo so wa wode owuo ɛtatame wode animguaseɛ wode amaninya wode kɔdanna apenisie animguaseɛ ɛbɔ mabrɛbɔ mepatane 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 mo a mosɔre tia mesikasɛm ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu patane ɛwɔ yesu de mu patane ɛwɔ yesu de mu patane mo a mosɔre tia mmɔfra ɛwɔ asafo mu mosɔre tia mmeranteɛ ne mmabaawa ɛwɔ asafo mu mosɔre tia maame ne papa mu ɛwɔ yesu de mu mosɔre tia awareɛ ɛwɔ ha ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu musi asugyafoɔ kwan ɛntumi nware ɛwɔ yesu de mu mepatane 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 ɛwɔ yesu de mu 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 yɛdie tumi ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu asesabɔ biara wɔnam kwan so ɛpa ɛwɔ yesu de mu mepatane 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 ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu paya prana paya prana paya prana paya prana cha paya prana cha ɛwɔ yesu de mu paya prana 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 ɛwɔ yesu de mu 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 yɛfuro mi furu mu awo sɔre tia me ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu patane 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 pawatane pamaniatane ɛwɔ yesu de mu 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 yes lord yes lord yes lord mo amudi akwadro ewura me pro mo me patane me patane me patane me patane me patane ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu in the name of Jesus Christ fasa to akoma so Jesus ɛwɔ yesu de mu awurade wo na wafrɛ ya ba wɔ hennie mu awurade na yɛ deɛ na nka yɛni akwanya yɛne tumi si ɛbɛtumi aba wura wo pie mu nanso wonam yesu kristo so atwe abata wo ho awurade mebɔ mpaeɛ wɔ din mu megyina ɔpatafoɔ din mu ɔpatafoɔ tumi mu Jesus Christ tumi mu ɔpatafoɔ tumi mu ɔpatafoɔ tumi mu ɛne ne nsa no mu ɛwɔ Jesus mu na mepaya prana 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 awurade nyankopɔn ɛwɔ yesu de mu mepaya prana cha ɛwɔ Jesus mu ɛnkrante gya no ɔgya fɔtom no ɛnkɔ yɛ atamfo so atamfo a ɛsɔre tia wo ma ɛkotia wo ma ɛkotia wo ma ɛkotia wo ma ɛkotia wo ma sɛ ɛbɛbɔ onipa a wode adom yɛ ahwete deɛ ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu wɔnkrante gya no ɛnyini mfiri hɔ ɛwɔ yesu de mu wɔnkrante nkrɛkyi no awurade tofo abusua no tofo abusua mu ɛwɔ yesu de mu obi biara ɔsɔre tia ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu mene dynamite no ɛsia no ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu ɛwɔ yesu de mu mene wurade no ɛsɛe no ɛwɔ Jesus de mu ɛwɔ yesu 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 de mu ɛwɔ
yesterday, me toga son, I say upon for a quay, I would buy so, whatever I probably buy more, whatever I so, whatever I enjoy, I will yesterday, yes, in a quay, I will yesterday, higher prana, I will yesterday, and you ma Pierre, a sumo, or town for no ehini, and you buy a bravo, your bad tally, Amanina, as a sabo, oh yes, your bad tally, I will yesterday, Sikasia, your bad tally, I will yesterday, Yaruahutua, I will yesterday, bad tally, I will yesterday, Atumuyaria, Sisiamuyaria, Kotodamuyaria, Motamuyaria, and Trimuyaria, I will yesterday, a pie planeta, I will yesterday, my pie planeta, I will yesterday, I'm a panatane, I will yesterday, my patane, I will yesterday, our Opatafuor, Sanumo. Jesus, I had a fountain. I had a two mounts of Messiah. And I don't get the channel. And I put her with here. And I papa, Brandon so channel. For 2 years, I won't see. And I found fire God, you know. I 2 years, I won't see. Now, found much at this year. I sense so dear. Oh, Jesus Christ, you know. The bear whom you not see. A bite and carburetor for we are dear to me. A posuma hotua. I free Sasa Piera, a deity. I will yesterday, your brother say, like Papa Pranachano, already a queer anymore. Now, time for the tree, dear. I will yesterday, you don't grant it, you to channel. I will yesterday, I don't be a comma. Free dear, Frank Kulim dear, Frank from here. For who dear, I did the Mauma. I was yesterday, I already see a CA, I was sicker more. I already see a CA, what they was sicker, a gold. I already sicker, a sicker cocoa. I already see a CA, I was year dear more. I was yesterday, I was sicker more. I was two more. I was what more. I was yesterday, I was yesterday, I was yesterday, I was yesterday, I was yesterday. I already be a quiet tour. I already found my be a corner. Jesus. Already any air tone, my own top. Already any air cockle, my intimate binto. Jesus, pay a sickasem. Now, boy, and your mahubine. Any a fipam, any a bushia, any a safutoina, a free mofras who could see your papa or deal for Opatafuor. Already more bound bon toyaso. Oh, Jesus, Simon. Already young coupon. Found couldn't be a francano. I see a metric so. Oh, demon. That was say, so dear and pie. Animonium hene, animonium count. Oh, Jesus, demon. Amen. Opatafuor, you're strong and kind. Mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game. Change the world in your name. Every day you rise and grind. Lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Opatafuor, to the power. Strength and love in every hour. Generosity like summer rain. You shine through every pain. Oh, you're the power. Strength and love in every hour. Generosity like summer rain. You shine through every pain. In your presence fears subside. Kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing
cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,